akwaba ena no pay ba attention TV so musonfo ekwiantwa ba ko papa bi na sabi ma chance ya mede nsempa eba be som wo na because edumako a aboa me men na mesi a mede nsempa ba be som wo ye oba tampa travel and tour for ena esomase a efa wa kwantu sem ho de mesro wo frɛ oba tampa so meboa o kama ma wa kwantu sem no aye boko ama ati se stress bi anim anase sikadie bi anim anase deliance bia embem na oni obatampa be di nkoma mesrew ohwe screen nanim a acho obatampa na mbesi nyina egu a ofrom a obetimi ne obatampa edi nkomo na we na me ye tufa ekọ eye Buno region an kroni ba ko ahihye ma ye frɛ no wanchi Buno region ho enkroni ba ko aye frɛ wanchi na we na secondary school kese bi pa ehyewa ye frɛ no Stolɛn Anglican Senior High School ati se areho sam kese bi pa akosi wo school ni ma ti se ye dadwen ho aye nti ase na we na ocheche ni bi a owo school ni na okita promo bi okita phone ya tete sa ba be tran ya bra bo so a okita phone na ira na te se aye se ne a oni pa bi ankasa yira teacher yi phone yira ye e wo school ni na we na teacher yi ebo ankola nyina anu na we na obo manu na yese bi obetwa obi tin so se bi obesechi o se phone ni she oboto na ma hwe ana se o dia share se bi o pint ma ana ma no dia share mo brazier mu a dia share mo nufu ho a me check ya pe da bi teacher yi anyesa na emo okofa abosom na nanom abosom a atu atese e wo bono mantam nyina ensu ahodo a wo kuronum e na ofren kolei ejina ho se me so enso me akosu ya penny se me na me fa phone ya kojoto enkumi to fom atese wakantam egu phone yi so atese enya asem ketwa na we na ekronum penifo anase odi kro a wo kronum eti asem no se teacher ya ye nyamransem kakra enti kromafo no ebotwi eko school nim ko frɛ teacher no ebetena ase ema chese biabo no na e wo se teacher no eboa na kromafo anase kromo ahimfo na e wo mu no so ma se biabo we nyina wo se yesesa because teacher ni na se wade ayira na se wan fele nyame kakra anase wan fa how yanda headmaster anase headmistress owo kro na wo de wo pemu eboa nkwale no brun bi a chese ya na ye se ekro nu ahemfo so de omhoje besro ahemfo no do school nim ne besro bi abono na ne no besro ye nhwemra omatwa ya da pa ese trofo a ye de asem no epie omatwa ya da pa ne eduru honom na ye hwehwe eye teacher ni aye fe no Mr. Emmanuel Tweneboa na setua ye nhunu ni nyina ne se ose okofre ne maame aba se ne be ya mpanyfo betimi aka no ho na onomo etimi adane edua no setua wo hwa ensu a abrante no ede bo odua no eye tetuma ne nko aye maako 17 ena Antoa nso eye mienu nti sumankwa ahene a ye fe no nana poku konfankon ono nana poku konfankon ha good why ade ono ena ene odi animu na ohwese abrante Emmanuel Tweneboa ni dua oboye no obedane na ohwe abrante na ene na enye easy kra wadane dua no na eno ena mpanfo kire no se de oye no wanye ne yie eno nti eye ejoada edi animu yi eye education director a efe no Miss Mary Adutum ono ehwe atanase na mafre teacher ni na de ohobia no omaka akire no se ye suspend no se ye yi na di ejoada ena eye Emmanuel Tweneboa obehu ne left and right na se tuwa ohwe nipa na egu ha enye izekra teacher ni no ena ohye eye top ayese orange ne down ash na ogina sumankwa ahene ne hye fugu red and green no ono ena ogina ne nchen na okuta kusua oka de oka ye nyina na odane kusua no ede hye eye sumankwa ahene nsa na ono so ye de obenye nyina gu so na ode kusua no ebo ho na odane edua no ema eye omo ho school fo a eye teacher ni no ebo omudua no sechuwa
yenim se yesi aboso ni bu ohono mo a wo mo ya yonkofo enti utimi kwa baako ason yeso efrefra aboso bebre edane wo mudua e wo hono mo a minim se bia dan se yefre ensu atreboten ene aboso be de wo ho a ukọ bia dan a utimi kokodane fresh aboso nyina dane na ba bi wo muginan enya ason ye bia so wo motimi agina ho adane aboso makomako dunso no nyina adua no saba pepe sechwa enam se yesu mankwa ahene na odi animu no onim husunsumu asemunti no okeka asa ne mani nyina bo mu abro omudi ekusua egu kura mu esi ho ekanche ye niema egu so ehwe se de teacher ni no aye ewo compound ho no abra na school for no ewo ho no watimi agina asa eno so ahwe akansem eso okanyina ama abosom no age atum ama odi kusua na bo ho a wada na dua teacher ni efe ni ma no twene a wɔkyerɛ adeɛ wɔ St. Paul's Anglican Basic School a ɛwɔ Wenchi. Yo, enti wadi kosua no bo ho no. Nim se yesi aboso ni bo ho no mo a, wo mo ya yonkofo. Enti utimi kwa baako ason yeso, efrefra aboso bebre, edane wo mudua e wo ho no mo a. Minim se bia dan se yefre ensu atreboten, ene aboso be de wo ho a, ukọ bia dan a utimi kokodane, fresh aboso nyina dane. Na ba bi wo muginan, enya ason ye bia so. Wo motimi agina ho adane aboso makomako dunso no nyina adua no. Saba pepe sechwa enam se yesu mankwa ahene na odi animu no onim husunsumu asemunti no okeka asa ne mani nyina bo mu abro omudi ekusua egu kura mu esi ho ekanche ye niema egu so ehwe se de teacher ni no aye ewo compound ho no abra na school for no ewo ho no watimi agina asa eno so ahwe akansem eso okanyina ama abosom no age atum ama odi kusua na bo ho a wada na dua teacher ni efe ni ma no twene bo a wɔkyerɛ adeɛ wɔ St. Paul's Anglican Basic School a ɛwɔ Wenchi. Yo, enti wadi kosua no bo ho no, ye de kosua no bo ho ne ye dane bibisa a ɛwɔ se kosua aduane no efiri ni shelves anasa ne hununum. Mo hu se edi bo ho no emu apai ama aduane ni nyina afiri ne hununum. Sabe pepe sechwa mo waya adeɛ. Ɔde bo ho no ntumi sɛ yes ampa. Kosua no abɔ apeten a shells ni free ho kogu baabi ema kosua no yoke nankasa ewo mu no so epeten ye ema uhu say yes ampa megidi say MCR for no the session na beto so amu ebo peten ya ema mpanfo hu say yes ampa de o maye no abosom no asomu a sabre de enkra no ho ato omo according to sumankwa ahene nana poku konfanko ni ye ewo school compound ho sexual me that say o twen me ma me koje biabonu nine ne se wo hu ana na eya awerho endua hodo freye no na eya ahomete na anu odin nti na ye bisa se nti kwan men so no mo fada ne ndua ne nyina because ensuo no ebia obebi odeda ensuo no obebi obi adeda na omo dane ne simple sana se ba oti waso omo apɛ kwan a omo fa so dane endua no mesra mo teacher for ye man ye de omo abedan mo se momo nsuade na teacher ni mesrew na ufo kakra yira na nwiabura kese sei ebi kura kola no kura ne kra mu nye duru a wodi ni wura san so hwe ni mo etimi de nsunso so bebre ebre no tina school fo ni bi be fi school beba no ebeba fe na chese niema bebre etutu school fo na chese yenti ase a chese sei na ekoso ewo school no be sema chese fo munya abotre man wate na enye niema ni nyina na wo se ye kɔ ni deep sa ekofa nsunso bi nso ebre ye man na me ka se obatampa travel and tour agency fo na eso masen asabre me de tadwumadi ebro me da se o twɛn me makra